Nti mɛda Nana Apinkra Kwesi Awuah, ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ IMC chairman ase, na yɛ technical director Yewura Kwesi Appiah ɛne lawyer Safo Duku ɛne circles mpanyinfoɔ a ahyia mu wɔ ha, circles foɔ nyinaa ne media foɔ nyinaa ahyia mu wɔ ha. Mɛda obiara ase. Yɛnim sɛ Fabu census yi yɛ Asante Kɔtɔkɔ agyapadeɛ soronko. Ɛne sɛ through Fabu census na Kɔtɔkɔ aregister supporter bi a ɔso ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter a ɔno nso ɛyi biribi ma club no bosome biara. Na yɛnim sɛ Fabu census ɛbɛba no, ɛyɛ National Circles Council a ɛyɛ circles ɛne management ɛne Gimatec ɛna ɛka bom a yɛde Fabu census baeɛ. Nti NCC ankasa ɛyɛ stakeholder ɛwɔ Fabu census mu. Nti sɛ ɛnɛ yɛde Fabu census ɛɛto aba ayi ɛyɛ circles elections a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ circles adeɛ a circles de baeɛ no ankasa na ɛnɛ yɛuse ɛde ama circles. Na mɛkyerɛkyerɛ nneɛma kakra mu na yɛho sɛdeɛ kwan kwan a yɛbɛtumi afa so a yɛbɛyi so Fabu census no ɛde ato aba ɛyi ɛyɛ circles chairman anaa executives. The first thing ɛyɛ eligibility criteria. Okay. First thing yɛ, hwan na ebɛtumi ato aba no bi? Fabu census a register Kɔtɔkɔ supporters nyinaa, obi a ɔso ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter biara. Ti obi a obetumi ato aba no bi yɛ, number one, ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter. Two, obi a ebesi nnɛ wa register ɛwɔ Fabu census bi a ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter, ɔwɔ ne Kɔtɔkɔ number no, ɛwɔ sɛ at least watua ne dues for the past 6 months ansa na watumi ato aba no bi. Nti time a yɛbɛto aba no, at least ɛwɔ sɛ watumi atua for 6 months ansa na wato bi. Secondly, obi a ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter ɔnregister Fabu census, afei na ɔpɛ sɛ ɔregister no, ɔregister, ɛwɔ sɛ by the time a yɛrebɛto aba no, ɛwɔ sɛ watua 6 months. Nti sɛ ɔregister even 2 days before election day na ɛwɔ sɛ otua 6 months advance ansa na watumi atua bi. Ɛno nso bɛboa ama 6 months arrears, efi sɛ all this while no ne nua mu a aka etua ba, ɔno ntua bi, nti ɛsɛ otumi tua arrears no. Also, ɔmo a ɔmo ntumi register up till now na by the time a yɛyɛ yɛ yɛbɛ pass biribiara out no, yɛnim sɛ Fabu census ɛstart from standard, bronze, silver, gold, platinum, diamond, na yɛbɛyi standard, silver, bronze no, yɛbɛ suspend no. Obi a ɔbɛ register biara will be starting from 20 Ghana cedi, from 10 Ghana cedis, which is silver. Ɛbɛ start from 10 Ghana cedis, which is silver. Now, the election process, sɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛto aba no? Yɛnim sɛ seesei Nyame adom, ɛnam abɛɛfo nneɛma nti, sɛdeɛ yɛyɛ nneɛma kane no, yɛde improvement bebree ɛtumi aba mu. With Fabu census no, obi a wɔregister sɛ Kɔtɔkɔ supporter biara, ne details nyinaa ɛwɔ Fabu census database ne ɛso a mpanyinfoɔ nyinaa wɔ access to it. Ebetumi akyerɛ sɛ sɛbi aberanteɛ yi anaa ababaawa ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter, ne Kɔtɔkɔ number ɛyɛ sei a ɔwɔ ne Kɔtɔkɔ card. Election process no, from time a yɛbɛ announce sɛ yɛde Fabu census ɛɛto aba no ekosi 5 p.m. of the day before the election. Ti yɛbɛto aba no Thursday a, Wednesday 5 p.m. the system will be closed for no registrations. Nti with that no, yɛbɛtumi ahu nnipa dodoɔ pɔtee a ɛrekɔto aba no, ɛte sɛ a voters register. Nti yɛbɛtumi ahu sɛ nnipa 15,723 ɛna ɛrekɔto aba no, so that there will not be any overvoting. Nti yɛbɛhu ɛno. On the day of the election no, yɛbɛ start from 8 a.m. to 3 p.m. Means a yɛde bɛyɛ vote no ɛbɛyɛ Fabu census USSD no ɛne the website. Obi a ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter wɔ Ghana bɛtumi ato bi, obi a ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter outside Ghana nso ɛbɛtumi avote bi a wɔn no ɛbɛuse the website no. Ɔkɔ fabucensus.com a, Obɛtumi the vote section a obɛtumi aclick na wakɔ akɔ vote. Obi a ɔwɔ Ghana nso ebɛtumi atena beebi a ɔwɔ biara na wavote bi ama watumi avote for the chairman. Now, transparency, sɛdeɛ yɛnim Fabu census no biribiara, okay, sɛdeɛ yɛnim Fabu census no, biribiara a ɛwɔ so biara yɛ totally transparent. Sɛdeɛ wotua wo sika ɛna a wohu sɛ wotua ɛna sika no bɛka ho no, saa na voting no bɛyɛ. Nti on the Fabu census website no, yɛde the election page no ɛbɛto hɔ a obiara bɛtumi ehu in real time elections no results bi a ɛreba. Nti contestant A, contestant B, contestant C, enipa no etu aba no nyinaa na eredi total vote na eredi a graph of sɛdeɛ biribiara ɛrekɔ. Nti ɛbɛyɛ totally transparent. Sɛbi modern way a yɛde yɛ elections no, saa na ɛbɛyɛ. Mede nsɛm no nyinaa si ano, mepɛ sɛ Kɔtɔkɔ supporters nyinaa nya gyidie wɔ this new election process no mu. Menim sɛ yɛn nyinaa yɛ Kɔtɔkɔ supporters, yɛwɔ kwan a yɛafa so ato aba mfie bebree nie. Nyame adom, nneɛma ɛrekɔ n'anim a yɛbɛtumi adapt this new method nso a ɛbɛboa yɛ ama yɛn nneɛma nyinaa nso yɛ very transparent. Monim sɛ Gmatec, apart from Fabu census no, yɛwɔ voting platform called Vote Easy a all the TV stations akɛseɛ ɛwɔ Ghana nyinaa ause for their various voting, reality shows, awards, events ne biribiara. Nti you can be assured of transparency, you can be assured of integrity ɛwɔ elections a yɛbɛyi mu. Medam ase.